Ahafo mantem ne moni enko bono mantem no ebu abetodwa se contractor ya wo ye Droboso-Kanase ekwan no wanchi mansi ni mu hono no ene wa ye kwan no fa baabi wi ase asese din fidie hotulon wo no na wo koro na baabi a wo ye ne mpo no a e wo se nkeso manfo ebre kakra no wo kire nwani ensu to ya na wo horo koma panyini wa anya adwuma pa ye o manfo de nsem sei etodwa Droboso-Kanase nsoko ene nkura wodo a eyekua yokoro bomu wenchimensi ne mu wobono mantem mu no oja to hono mu a afene fenie contractor no afiri hono mu a wonsiesie kwan ne wieye eno baye bi te se banche bodie koko bayire eni atosudie bi eka ho ene wodi firi wanchi anatachiman efa sa kwan so ebeton ewokuro Kasee mu o kire se Premtobre constructions ena na wo mu edi sa adwuma mu tintime pa na nso be sa afini wagya kwan na to hono mu a wo meye nwieye Adom Kasee ne omanfo bi atwetwe enkomo wo kire wo hawo a ekwan a enyi edi abre wo mu afini ekireni ena contractor no agya adwuma no isanse o se ni sika asa wa bona wonya sika emfira ban ho na wabeto adwuma no ase adwuma no so sese ni mfidie ene gu hai na nse oba asenko oba besisa mfidie no e de akọ because onye sika emeto akwan no so sei estias na masambre ma so ne ma wogya mfidie no edi sisi won kose ni nyina de koi sambre ma ne nananom ne pa ne chew na wogya mfidie ne ha sisi mfidie ne sisi ho mfidie no sei enu achi abakoma hino wo Droboso na nakwaku dechi eka de to aso sei sisi nsutene ene boro manfo fie ni nyina ene se bonka wodo a wo ye no emu nyina asisi obesere se contractor wo de adwuma ne hye ne nsa no wo mra emeye kwanu a efiri ha sei ekọ Kanase no se obi yare wo ho no mu a na kura nyame anim e de ne pass afidie no beba ha kan mpo a wo ya no nwiempo na ka badu afa ha no ma bese na ko wanchi ese ni nyina eto atwa nti ye sere nana ene na aban se de aduri no de aduru bire bia e wo se ye ba nani bebu nkotodwe sere no wo meye kwan no mayen na anye sa ye betu ye hofo na abna ni mata eye Droboso ba panyini ono so de sansemi etodwa awo kam ye na ye ma no ma ka na bekwa kwafa nipa bekura dura bi kura na wako ato bi so kura na akura na wanya no nti ye sele ga na abane o meboa ye ka nti bon kwa kese fa pemfo so bela na wafo na si moto so nti ye sele ga na aba so o meboa ye no wanya kwa no me na ye mmobo abata ye mmobo nkora anketo ye mmobo mpanyimfo ye mmobo nto baba ye kwa na wonfa ma ye kama anya sa abatu oduri ho a ye nto aba ma no efise ye to aba kra ye nyamfa so bia mfiri so